afutu akwa mambebunu se woma omesua ehia won na wonfa woba enhyem na mmom wonfo ni ento koko eso se de be ya enkura ne benyini no be ye mfasode soronko de ama wo nana saponkuma nkuma otoso nan a woye Kyenkyenku hene na ode saa afutu semu eto Ghana fo anim Kyenkyenku eye ekuro bi a ewo Birim North District mu a nipa dodo ete honom na eye akuafo yi etai edua koko na nasaponkuma nkuma a wotoso enan na eye wohene ewo Kyenkyenku na wode ato emabunu a wonom ewo kurom honom nyina animu se mema wonfa wani ento se wonom abusua ewo kokofuo ne santi wompe ebrabia emmoma wonom ankasa ho na mmom wommomode ase wode wo ma ebeku school sane ebeya obetumi anyini ababeye empanyini pa ohini ede sansemi tudwa wa abra wonom ede aso ebo fom a wode ba be hyasie esi Kyenkyenku ultramodern post community center amatememfo pa omo janom ni omo nanom pa edo kokomfuo pa ede tutu ho ma pa omo ba omo to aso pa eye djuma pa na ne yo be se adwuma no na se education bi anka ho a ha kakra enti omoma na omawo omo no kasa omo nyire omo ho na omo school ntete na se oni wie school mpo na se eyekuaye na ombe ya omatime nya ho nimdie mapa na fi omo ntwe omo ho free employee sen ene enubone enom ensumu Kyenkyenkuman yesi community center na a facility a ekuta library ekuta very big auditorium said you hu ya 10 bedrooms ya no se yidi dwumadi bi na ho ba kroma pa ko mbeda ebe serve ya kitchen ya conference center na for concentration was here na nanom a library no because a hoye baby a enkwala betina esua ade and I toss biom a auditorium no and also serve multi-purpose yeah the be se kobasa o man bi hia say ye nhia mudie bi ye ba fore ye eyi ana nkwala almost adwuma pon mo ho bi pese opon no ho obi pese o ye na yere ho ade e be serve sa purpose no enyina